any national issue, but meaning say we need to know. And be a parliament to be seen. Yeah. The helicopter. I find investigation say ba. Yeah. But car there a monocra it mean accident. Yes. And no na we mu nye. But media the medi sua ni nyina ni ene dem pesa meka. E wo Wisdom of Solomon. Yeah. Wisdom of Solomon chapter 6. E pesa meka bi kire empanyufo. Fa to so na afi enkenkan. Pesa meka nyoma mienu pe afi wo bia na ebie lines na tum na nkofo akiro madwen. Yeah. We make a kire panyi. Oso nyankopon nyansem no. Onimde enti a wo ye panyi ene de wosa wo ye. Yeah. Temakate so wo tumi a yemfa nsisi obi. Enti we the cast Wisdom of Solomon na e ka apocrypha no ho. Sure. Because the Bible no nye 66 chapters nko a Bible no edoso. But ye will be a it can we be so a year frame. But we do Benyan Roman for Bible e ka ho. E ka Bible no. Solomon nyansa sem e to so nsia. O say ma men kenken na chire mtwi na mtitwi yi. I say so then you kings. Enti mo ahemfo. So then you leaders. Mo a moya kendifo no. So then you presidents. Mo a moya mampanimfo. So then you ministers. Mo a moya soafo. So then you commanders. Mo a moye commanders no. So then you regional ministers. Mo a moye mantam soafo. So you then DCs. Mo a moya aban akrachefo. So you then CEOs. Mo a modeda da aban nwuma hodo a. You rulers the world over. Mo a wiase nyina no mudi so no. Listen to what I say and learn from it. Muntie we na munsua de mfrim. You govern many lands and are proud that so many people under your rule. Mo a mudi nsase pi so na eye mo ani gye se mudi nipa dodo no so no. But this authority has been given to you by the Lord Most High. Nanso tumi a mo woni nyina no osoro agya Nyankopon ne de ma mo. He will examine what you have done and what you plan to do. Obehwehwe de mo ye nyina mu ene de mo pese mo ye nyina. You so then you kings. Enti mo ahemfo. So then you kings. Enti mo ahemfo. You presidents. Mo mampanimfo. You chiefs. Mo ahemfo. You ministers. Mo a mo ya soafo. You DCs. Mo a mo ya aban akrachefo. You CEOs. Mo a mo da nwuma no. Those who rule over Ghana. Mo a mo hwe Ghana. Listen to what I say and learn from it. Muntie we na munsua de mfrim. You govern many lands and are proud that so many people are under your rule. Mudi nsase pi so na ye mo ani gye se nipa dodo no a hye mo ase. But this authority has been given to you by the Lord Most High. Nanso tumu ya mukura no osoro agya Nyankopon na de ma mo. He would examine what you have done and what you plan to do. Ne mo aye nyina no obehwehwe mu ne de ebo mutimu pomu sem be yen so obehwehwe. You rule on behalf of God and his kingdom. O say ono osoro agya Nyankopon na nemu na mugina na mudi tumi a mudie no ene Onyankopon ahini. And if you do not govern justly, na se mo amfa atentene ana pepepe yo ani tumi no mu a. if you do not uphold the law, se mo amamra no anya adwuma, if you do not live according to God's will, na mo ani awurade osoro agya Nyankopon ahyade no so a, you will suffer sudden and terrible punishments. O se na ahohiahia no eden ene asotwe ano eden ebeba mo so. If you do not do or live according to God's will, na se mo anya osoro agya Nyankopon na pede a, you will suffer sudden and terrible punishments. O se ahokyere na ahohiahia no eden ene asotwe ano eden ebeba mo so. And judgment is especially severe on those in power. O se na temu ano eden ma wo mo a wo no mo ekura tumi. And judgment is especially severe on those in power. O se na temu no a ewo mo ekura tumi no so no ano eden. Common people may be merciful, forgiving for their wrongs. Na wo se wo no a oni tumi ana onipa bia keke no ono no ne bone fache no ya na eda ho pepepe ma no ana emu emrema no Nyankopon create me because ono oni tumi bia. But those in power will face severe judgment. Nanso wo mo ewo tumi no de wo no matemu no ano ede. The Lord of all is not afraid of anyone. O se onyame a oye nyame a ohwe baabi a na so woye dodo no anyina nyame no onsuro bia. No matter how great that person is. O se won fa ho ne
okase yo a wo ye. I repeat, the Lord of all is not afraid of anyone. Onfa ho ene okase a wo ye wonsuo bia. Whether you are the president, se wo ye mampani o, whether you are the DC, se wo ye DC o, whether you are the chief, wo ye ohine o, whether you are an ambassador, se wo ye ambassador, whether you are a manager, wo ye manager, whether you are a presenter, wo ye presenter, whether you are a pastor, wo ye sofu, the Lord is not afraid of you. Onyame nsuro kra. He himself made everyone Oso wono an wo ye nipa nyina. Great and common alike. Wose wono na wo ye de wo ye kese ene de sebe oye kuma. And he provide for all equally. Na oma obia se de ese. But he will judge the conduct of rulers more strictly. Ose na wo mu a edi dodo no so no de. Wose wono mu atemu no obehye no pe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 . It is for you, mighty kings. Ose ntimu a moye ahemfo no. It is for you, mighty presidents. Ntimu a moye amampanimfo no. It is for you, mighty ministers. Ntimu a moye eye asoafo no. It is for you, mighty DCs. Mo a moye aban akrachefo no. Ha. That I read these words. Ntimu enti na matro sansemi. So that you may know how to act wisely and avoid mistakes. Na mo ahu kwan a mo befa so a mo beye mo noma e wo nyansam na mo agyae se mo befom kwan no. These are holy matters. We eye ahotesem. These are holy matters. We eye ahotesem. If you treat them in a holy manner, se mo de ahote age a, you yourself will be considered holy. Mo nso yebemu se ahotefo. If you have learned this lesson, se mo asua we dia, you'll be able to defend yourself at the judgment. Mo betumi agina temu nani. So then, enti make my teaching your treasure and joy. Moma me nkyerɛkyerɛ enye mo agapade ene mo anigye. And you will be well instructed. Na obekyerɛkyerɛ mo sɛdeɛ sɛ ne fata. This is Wisdom of Solomon chapter 6 from 1 to 11. We eye Solomon ni nyansasɛm a ɔka. This is the word of God. Etinsia kichemu baako ekosi eye ensia no so. Bra summarize it. Na fe Jantuah so. Enti nana ne waka nyina kyerɛ sɛ Enye ne mako. Ai ne Solomon nyansan mu no. Nyame nam ne so aka ne kyerɛ sɛ woyɛ ɔkandini a Nyame won hyehyɛ bi wɔ hɔ. Emfa tumi ni nsisi obi. Na emuma wo mu a ɛhyɛ wase nyinaa no enya ne ɛsɛ ɔmo enya pɛpɛɛpɛ. Ohia ni bɔ mpa ya wo hwɛ sɛ Nyame bɛhwɛ no. Ne oni bi bɔ mpa ya wo hwɛ sɛ Nyame bɛhwɛ no. Na Nyame se ɛkono na wo firi soro ɛde ne tumi bɛba bɛhwɛ nipa no wɔ asase so no. Ɔde tumi no ama wo ɔkandini no. Sɛ ye sɛ nipa koro ni Nyankopɔn wɔ asase so. Nyame nam ne tumi mu nam wo so de aboa sɛ nipa koro no. Enti ensisi no na ɔse tumi no ɔde ama sɛ fadi sɛ nipa no so nsase no so ne ade nyina no ɔbɛba de wabɛgyina temu mu. Na ade baako ɔka ne ha ne sɛ wo na ayɛ kandini wa temu no bɛyɛ dene akyɛn wo bi a ano bɛyɛ dene. Enti President Mahama watemu ɛdene. President Nana Akufo-Addo watemu ɛdene. President Kofo watemu ɛdene. President JJ Okofom watemu ɛdene. President Atamils Okofom atemu ɛdene. Kwame Nkrumah atemu ɛdene. Liman natemu ɛdene. Kofo natemu ɛdene. abusuafo ni nyina atemu ɛdene. Sanse ɔse de ɔde dodo ama no no ɔhwehwɛ dodo nso ayɛ den afri no. Members of Parliament ɔmo atemu ɛdene papa. Nipa bɛyɛ 40,000 80,000 no hwan egu ɔmo constituency Nyame de tumi ama no so wɔn fan hwɛ ɔmo so no. So ɔmo common fund de ba no okudi a. So common fund ne ba ɔmo supply no. Na wanhwɛ ɔmo yie ɔmo hia nsuo ɔmo hia hwan sika na ba yɛ mfa nkɔyɛ no odi a. Nyame so ɔno na temuo no mu bɛyɛ dene akyɛn wɔn a wɔhwɛ wɔn so ɛwɔ constituency no. Na nana ɛka bibi kyerɛ yɛn sɛ tumi Nyame de fam yɛn. Saa asɛm wo kyerɛ sɛ tumi Nyame ɛna de fam yɛn. Na wahwɛ yɛn sɛ deɛ ne yɛde sɛ tumi no ɔde ama yɛn ne bɛyɛ ɔno ɛna etimi mankoa etimi bɛyɛ adehyeɛ eti sɛ wo na nka wo ni tumi no ɔma wo tumi ba benya tumi a ehia sɛ wo hu sɛ Nyame na de ama wo na wo kurakura mu kwa saa nwom no ye kurakura mu kwa eti wo kuram atemu da hɔ ɔtwɛn o ɛma ne nyɛ te sɛ asɛ tumi ni yawo dia de open na obitimi kasa nana obitimi kasa do you know who I am do you know who I am I can change your destiny I can oh yeah why who are you do you know I'm the manager do you know I'm a CEO do you know I'm the president do you know I'm the minister hey me DC oh yeah why akwa bi time wo kan ebre bi atwam ai
wonya me co-equal. You know my co-equal. But woyɛ co-equal because nyame na de tumi afem wo. Enti ɔmo a wo tumi no. Wonim nyame ma yɛ tumi a ho. Ɔma yɛ tumi si yɛ de bɛboa wɔn a ɛmmerɛ no wɔ yi mu. Enso yɛ bɛsrɛ. Esu a Yesu ya yɛ kan yakwan nyɛ. Esu a Yesu ya yɛ ka ebinim sɛ hospital. Ɛna no doctor yɛ wo wuye nana. Catheterization a wanya wodi wuye wɔ Komfoanoche. Yɛmfie. Yɛsi ehia sɛ Komfoanoche anya hwe yɛnya bi Komfoanoche. Yɛnya bi Tamale Teaching Hospital. Yɛnya bi wɔ Central Regional Hospital.